Gyaaman ma ene da mu akwaya aboadu mechiam dedi kan mechia opimso setu Asanteman wura na machia ne nua osi ade ye konfia me a otoso 9 Techmaman wura enura video me ye mesa kan se machia Techmaman wura dia ene emekwa akwachia Techmaman wura ne nua eye obrempon kuru tachi a otoso mienu eye aba aseman hene ni so be busa se ade na ene wachia na waje nuanom na aka no emrepem mechia won nyinara eye na nadwaben man hene be kwai man hene kokofu man hene friends saying new dwaben man hene anyone wo fanom so ni nyina ebe ka ho asem na so sia no de excuse me da ahwefo ene atiefo asepa wo said ya musi subscribe na mo share me videos no manage ho pa nyame nhira mo nyinara ene video na yetietietitia say before me ba ye enra video no aye interview ai chere se awuadumase ena ti anase if awuadumase mu ena sunwan free baaye before me be yes na medical ye video bi a matwere se has sunwan ever been part of Asanteman or is sunwan part of Asanteman? The entire na me yes video ne say na opani bi edikin aba beka say sunwan nana konti hene ebeka se sunwan de onu nim no enka Asanteman ho da enti ma me be ye video bi say has sunwan ever been part of Asanteman? And I'm chere mu say ye musa say has sunwan ever been part of a awuadumase? Enti me chere mu say sunwan na ye awuadumase kontri ti se sunwan ye awuadumase kontri na se awuadumase nso so ye Asante kofo hene de ya eni na chere se sunwan na eka Asanteman ho na nansan yera ena sunwan atiada a wonko Asanteman council na no amekaye no na abrantie bi comment a obemaye ne se papa no a wo kasa ache se mesem na amekaye me confused na Western Asante no a na sunwan ka ho no was it traditional or just a political or administrative boundary or administrative? Enti the ono patch say a administrative. Enti administrative inti na kwaka Asante ho ana ye Western Asante ne din da so name traditionally de entesa menua we ne nsem ampanimfuo bi bua payo bone one person obeka no kra odi frefra mu ani no e bad sainti na ye frɛ no Western Asante if we say before abrofo no beba na ho nyina ya Asante dada apart from the fact say baby o ho na nya Asante te say Gyaaman na nya Asante nanso Asante kokko fa Gyaaman e kan Asante ho ena Gyaaman no court na ho no ode okon ko share kolangofo ene sampafo ene bandafo no oko fa won the like ode oko etata won efa binum kura ede won kan ne man ho Gyaaman man no
Tu say dure bi a omutimi ka say Gyaaman no na ba besi sunwane. Ebi say odi okon agye ho nkuro no. Ana Asante edi okon ekọ gye saa nkuro ni nyinaa ni Gyaaman na nkasa kora ebeka Asante no ho. Edi saa nkuro na aka ne fa ahodie ma won no nyinaa beka Asante ho. Ansa na brofo na eba o. Ti sa brofo na ama na eho nyinaa ya Asante. Eko a Asante koye. Ade ba akon so ayese saa menua na oka asa ayese otie ni. Etoda ya meka se emabunu na ewo kumase ni bi nsem keka. Eyi ebinum ahim omo keka ensem a eni kwan senko oka. Se obi timi ka se ye nananom bo obra na wo nana de wa amobra. Nipa kro no onim ni awoka. De nti ameka sa ne se enam se won nyina beka Asante ho nti. Di Asante ye bia won so ye bibi se no won nyina ya Asante. Enu nti na wohwe me last video no a ye ka awiadumase history. Ehun se awiadumase hene biara we ya Asante hene kofo hene. Bi se wonne bantama eye baako. Awiadumase kwa atwema bantama eye baako. Enti enam so ye Sante hene brempo nti anase ne kofo hene nti no. Emra ya santo akon no bae a na Sante hene ni havi se na wache na prempe ko se shells. Awiadumase hene e friend na kwabna kire. Eni kodi ikun ni fi se na nko wode ni kodi ade wo bantama. Na okoduru enam akun nti no ntimi nya amamre na e wo so okokon no ba. Ekunu na abrofo ne kye no ehye ne sepo ikum no enti akonwa no kura bantama akonwa no kura no wantana so enti yavanse wo a winim na ote be na wakase bi a ebi a yavanse akire vanse awiadumase de hye bi akakasafo bi na obi wa na wakase o nananom amobra na yese wankasa winim ni awoka na de etie nyina ne se eho nyina na ya Asante. Seganet Wesley wo entokwa na obeshi kumase no. Ene bre Asante ase. Nanso so na nwu Asante nti bre Asante ase sa bre akiri oche na prempe ede no koye no. Na ama ase Asante ni mu atete. Enti enu na binum adwene ye omo se enu ano no. Sente sadia before asa Western Asante de ba na ho nyina ya Asante. Traditional no wo ho ansa na abrofo no ba yo beche mu se okay baabi ana kane na enka mo ho a mo be ko fa ye no a eda so e wo soro ha no e ho no ye Western Asante. Ena de na e ka mo ho dada no so eno ni the main Metropolitan Asante no. Entime nua de tie no no. Na Western Asante no enye ni nyina na Asante ko fae. Ebi ohokra Asante na de won ba bedua ho. Ebi ti se brekum. Asante de ne bete ho fi se na Gyaaman fo no ha adwene nti na wo pe se bibia ni a wote a na wabebo amane na onyina abo anase wote a na ono afiti ase ekon no ansa na Asante de ne dom akoka ho. Enti brekum ene sekwa sampa banda awiadumase ene nkura keka ka ho bebre wo ho a dwuma na wodie no atronie nti won nyina se wote se Gyaamanfo aka won ho a no abebo won wura mane ne won afiti ntokwa nase okon nase ansa na Asante de ne dom akọ enti minua de etie nyina ne se enye Western Asante no ene ma obroni na di obi ekohye ya Asante ase anaze odi koka Asante ho da bi na ka Asante ho dada ansa na broni be chiemu e ka se higher Western Asante ena higher Metropolitan Asante
ti opanimu bia obegyina obeka se Western Asante no na de won ko ka Asante ho no oye trofo ona odadaafo ompese obeka no kore ebi se ebeya Asante ansara broni be che ebe fa bi se side higher Western Asante bedase etiefo ni arefo nyina benim se nkyekire mu kakra yi mo ate ase nyame nhyira mu nyina